Exodus tidumiensa. Na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ, ye makan nyinaa Israel fo mu ade biara ebue yefun anu wo nipa ni efiebuo mu kronkron ma me na me dia. Na Moses ka kyerɛ ɔman ne sɛ, monkai de a mufiri Misraim free nkwafie mu no. Efiri sɛ nsa a ɛyɛ den na Awurade de yi mu firi hɔ na munni mmɔreka pa no. Ɛnɛ dai bosome abiba ɛte sɛ oforisuo so na murifiri Misraim. Na sɛ Awurade nya de wuduru Kenafoɔ ne Hetifoɔ ne Amorifoɔ ne Hewifoɔ ne Yebusifoɔ asase a ɔka wagyanom ntam sɛ ɔde bɛma wo. Asase a nufusuo ne ɛwɔ sene soɔ no so a ɛno de fa ɛsom yi som no bosome yi mu. Nanso na di apiti na da ɛtɔ so nson no hyɛ fa ma Awurade. Wani apiti nanso no na ma wɔnhunu wɔn nkyɛn mmɔreka pa no ana mmɔreka wahyɛ nyinaa mu. Na da no bodi nkyerɛ wo ba sɛ, di Awurade yɛ me bra me free Misraim no ntira. Na enya wo nsa so sɛnkyerɛneɛ ne wani wantam nkae adeɛ. Na Awurade mmara no atena w'anum. Efiri sɛ nsa a ɛyɛ den na Awurade de yi wo free Misraim. Enti di atromuadeɛ yi so wɔ ne brɛ mu afedaa. Na sɛ Awurade di wuduru Kenafoɔ asase so, sɛdeɛ ɔka wo ne wagyanom ntam, na ɔde ma wo a, yi adeɛ biara a ebue yɛfura no ma Awurade. Na wafiebo a wowɔ no ma nyinaa wobue yɛfura no a wɔyɛ nini fa ma Awurade. Na mfunumu makan nyinaa deɛ fa odwan sesa. Na sɛ wansesa bunikon mu, na nipa makan a wɔwɔ wo mmabarima mu nyinaa deɛ sesa. Na sɛ wɔkyerɛ bi wo ba bisa wo sɛ, yei aseɛ ne sɛn a, ka kyerɛ no sɛ, nsa a ɛyɛ den na Awurade de yi yɛ Misraim firi nkwafie. Na Faro prim n'akoma na ɔmpene sɛ ɔbɛma yɛ akorɔ no. Awurade kum Misraim asase so makan nyinaa, efiri nipa makan so kosi afieboa makan so. Ɛno nti na me nso mede anini a ebue yɛfuna no nyinaa mebɔ Awurade afɔdeɛ. Nanso memamu makan nyinaa deɛ mesesa. Na enya wo nsa so sɛnkyerɛneɛ ne w'ani wantam nkae adeɛ. Sɛ nsa a ɛyɛ den na Awurade de yi yɛn firi Misraim. Na Faro maa ɔman ne kwan no. Onyankopɔn amfa wɔn ankɔfa Filistifoɔ asase so kwan a ɛnwareɛ no. Efiri sɛ Onyankopɔn se, na ɔman no ankohu dɔm anu wɔn ho na wansane anko Misraim. Enti Onyankopɔn de ɔman ne konton fa ɛsrɛ so kwan a ɛda ɛpo kɔkɔɔ ho no so. Na Israelfoɔ no kan toa firi Misraim asase so kɔɔe. Na Mose fa Yosef no mpe no. Efiri sɛ Yosef aka Israelfoɔ ntam sɛ, hwɛ na Onyankopɔn bɛba abɛhwɛ mu. Na momfa me nompe mfiri ha nkɔ. Na wosi firi Sukot kɔkyekyere nsraban wɔ Itam wɔ ɛsrɛ no ano. Na Awurade dii wɔn anim awia mununkum dum mu sɛ ɔrekyerɛ wɔn kwan. Na anadwo ogya dum mu sɛ ɔrema wɔn hann. Na wɔnante awia ne anadwo. Na mununkum dum no antwe ne ho awia. Na ogya dum no antwe ne ho anadwo ɛmfiri ɔman n'anim.